Asante abakosem kra enhyira ne won a won ewu ewrade mu na omo ebre nyeko David Kobna Asante adodo no afre no Fila yewo no oforisio eda etoso dumotwe mfie apem ahankron aduaso aduas nwotwe nsia ewo Effiduase government hospital first no near free health center say health center no mine center na otoso enum ewo enkodansia ye papa akosi Odey anadodo friend foreman and say agro wo wani so a wanya ni baby eko a ofri obomi ene ye mame Rosemary Odey adodo friend efia yeji a ono nso free yeji David eshe na disuase ewo Asukori Methodist oko KG primary eni JHS nyina free apem ahankron aduankron ebesi ape opinion na yade ehanu ye kakra nanso ewrade adom otumi ewie BC efri hono toa ni sukusu ewo Asukori tia Madia ehonso mfitiaso enu ana awunyehia kakra wo ho enunti wantimi antwere ensohwe na etoso or etwato a eye secondary school certificate exams enunti echire okotwere no deck ma opase oshe na de kira ase ewo American Cooperative International School our Effiduase ena echire oko new generation ewo institute na ochira de no na oyese obetu na dusua so enti okoye diploma ewo Cape Coast suampon mu owie diploma no ena okoye ne national service ewo agogo afi pinu ni aduas du enson enmu obeye professional teacher ena omode no call Senchi Methodist primary our Ghana Education Service. Na David epe adusianti oyeso obetwaso enenti osan koye ni degree or Cape Coast suampon mu eno nana sebio onam kwan so ekoje abasbody a owie ya enkwanhia ekosi a wa free mu asori nso no Sunday school or Church of Pentecost or Effiduase achire ena ode ne ho kodom alive in Christ asoria ewo kumase no ye obi a ojo oye obi a na ope asomdwe enunti ema na brabo eya ahunka obi a epenase Odey ne ho nso kodom rescue keep faith I will Effiduase
and I was signed a pet ball, a bobo. Nina Chino, or you'll be a Yame Adamana Chedi debris. And Tisania softly kind of drums party. So David, it's not drums a cheer, well, say, a dear Yamedia channel. David, any youngsters band, you're a Yantachi, a dano, and so an ante, one antepa. Na emu na afi mpinu aduenu baako na ohia ne dofo Julian bomawo ma omo eware nyame edom omo ababawa kama ameldia aseda David enam ekwan so ekọ so okoje na bode no na ohia nkwanhie woyi na yenyina yenum se yade a ede ayreho pii ebre obusia ama ene ekata David echire kwan David na brabo no o ahombrase o tema Oye bibi nso anabamu emuda okoso se so hia bibi akwansidie bia obeye ne obetimi na watra sa akwansidie no na wakoduru bibia na yim se na oye obia na dusua ne gidie ene abusua no de ontoto omase Osan echire edo sonko e wo bibie mu enyankopon a ono a ne nyansa mu onim ne eye ena waye ne eye e wo musi edi ayere hodie anso egidie ni se onyame ebre ena eye pa nyame ase David nyame fa wo kransie o wo Beautiful Saturday morning in 2014, our eyes met, our paths crossed. I remembered it vividly, wrapped in a wave of nostalgia. It was during a keep fit exercise I had just joined. There seemed to be a magnetic force, an unspoken connection that drew us to each other. I caught you stealing admiring glances at me that day. As days turned into weeks and weeks into months, we grew closer, bound by a deepening affection through our shared keep fit activities, the sports, the games, the competitions that led us on trips and adventures. The closeness intensified. We became friends and eventually we fell deeply in love. As fate would have it, we finally said yes to each other on that special day, almost 5 years ago. On our wedding day, I spoke my vows with confidence and sanctity, till death do us part. But my heart longed for more, to grow old with you, to reach 70, 80 or even 100, to see our children's children and live out our days in peace and prosperity. I never imagined your sudden departure, Kobina. I never expected that death would rob us of so many beautiful years together. Asida, our doctor, will miss you dearly. The bond you had begun building with her was already so special and full of promise. I will miss your infectious, beaming smile, your joviality and sense of humor lifted me through life's most trying moments. To others, you may have seemed quiet and calm, but to those who truly knew you, you were warm, kind and genuinely friendly. My beloved husband, Kobina, you may be gone, but your memory
lingers on forever. Your tenacity and perseverance were signs of a future so bright I will forever cherish the moments we created together. Jesus said in Matthew 22:31-32, but about the resurrection of dead, have you not read what God said to you? I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. He is the God of the dead, but of the living. He is not the God of the dead, but of the living. So I take solace and comfort in the word of God, believing that covenant you still live, and that now have a place in heaven. And you'll be Pentecost for tied to power. Say, yet into Timua, a yaw do. Now, Sumi wanted that so be said. That's me, mini Ubesia. David, rest in perfect peace. Kobina, Nancy ye. Kobina, the ye. Kobina, Due. Amen. Oh, shall we give her a round of applause? A big round of applause. Hallelujah. You may dear one and your question. Sabri ever friend David Nuanum, their siblings. Now, almost so Abeka Mijramo ama the district education directorate. Yedi Yenya David Asante A.K.A kakra. Ane yeshia ha enam se wo oya mu yene yenua bema David ebedinkra etwato. Afe empinu ene edunwotwem ena yenua David Kwabena Asante and then Ghana Education Service Jumapuno. On a diploma in education and a buyer. Na Yeni David Eko Senchi Methodist Primary A and a David Koshe na Dichere Asset. Adam said David Obiana Bibiano Opesa Usia and Moma na ninim die mu no ode boa ne mofranti abribia na David pressure enkai se obesia na ade no akwachi enunti ema David ekoye degree in basic education at the University of Cape Coast ewieye kama sane wasa oya na David Ebra owo Senchi Methodist Primary A no na onye ochachirafo nko a demom no na David ayese aba ne ho faso bebre ye ka de se achachirafo ehia omo chirachira won ho ade abra no na David ena edi won kan afenso efa aban akatuansam say yebetua tichani ka say yentua tichani ka was Senchi Methodist Primary A na David ena sa dwumadie no yede ahye ne nsa enam enu kredie ene na ho kekanti wo abefo nimdie mu no na David nimdie ekon kan ne sa nti dwumadie bia na enam abefo kwanso ena wase edidi sa adwuma no na David ena ehye ne nsa me koma etwa to a mini David ediye as a district training officer na efa achechefo a omo agentite a ewose aban ema o abosobode na ono ena na ewose wo hwe na odi sa adwuma die no ema isuku uyi na de kira na okire eto nchen a eba no ne ye ka ne se co-curricular activities say a bebo say betumrika say a bebo ampe say a beye
bedwa mu dwumadie biara no na David enyi ne ho mfiri mu sɛ woba na sɛ David egyina torch line ɛbra ne mmɔfra yi ɛgoro ɛwɔ akansie mu a ɛbɛyɛ wɔ sɛ ɔyɛ professional coach na mmom ɔnyɛ kyerɛkyerɛni saa nso na eduru culture na sɛ David ɛne ne mmɔfra yi ɛsa asa hodoɔ na kyerɛkyerɛfo ahodoɔ a ɛbɛyɛ wɔ anika David ɛne na kyerɛkyerɛfo a ɛnɛ yi ɔmo gyina me ha yi ne asukuufo yi ɔmo asetena menim nea ɔse David ɛyɛ ne bɔne menim nea ɔse na ɔne David ɛnkasa ɔne ɔmo nyinaa ɛte asomdwie mu David ɛyɛ nea ɛka ne sɛ team player wadane ne ho ɔpra kɛsɛ gyan na du a ofiti kuroti a na ne ho ɛbɔ afiefie mu agye sɛ onni hɔ ɔbɛsɔfa na wasɔfa agye sɛ wamfrɛ no David sɛ me na mennie nea na ɛwɔ na hoɔden mu sɛ ɔbɛyɛ de aboa sukuu St. Methodist Primary A akyerɛkyerɛfoɔ mmɔfra a wɔkyerɛ wɔ adeɛ Sentiman ɛne Ghana Education Service no David ɛbɔ ne ho mmɔden ɛyɛ ne nyinaa nana yɛni da soɔ sɛ ɛberɛ a wagye nteteɛ a wanya abasobɔde a yɛfrɛ ne degree ɛnka David ɛbɛtɔ akɔ so na anka wayɛ nea ɛsene nea wadi kan yɛ no firi sɛ na ɛnkyɛeɛ ɛna ɛnam na ho keka nti yɛsii no assistant headmaster ɛwɔ school mu hɔ nanso fofia ntoata ɛna wadware aba district director of education Owura William Brako Japan sanso ɛna yɛn deputy regional director Mr. Boateng ɛnso ka yɛn ho headmistress ɛne akyerɛkyerɛfoɔ sɛ David Kwabena Asante Temre Fadue nantiye yɛgyidi sɛ dabi yɛbɛhyia biem abapa ugu yɛ no yɛbɛgugu so na yɛasrɛ Nyankopɔn sɛ ɔbɛma n'anyi na di adanseɛ na foforɔ nso ahu de ayɛhwɛ so deɛ ɛdamase bɔ yɛne ayɛ kurom kasa memɛkɔ ne borɔfo na ayɛ ntɛm because awia no ahyia amen Tribute from Alive in Christ Ministry. The untimely death of our brother David Asante in that fateful accident at this tender age has come to the church as a bad dream. It has been a great and palpable loss to the church. We are still struggling to come in terms with the reality of it. David joined the church in 2005 as a church drummer. In all, rendered 20 years of selfless, dedicated, and uninterrupted service to the church. He was quiet, gentle, humble, and dedicated to the church duties with distinction. What made him more unique was that he was residing at Effiduase, and every Sunday he had to travel from the place to Akwatia and later to Oforikrom in Kumasi to worship with us. It is most unfortunate that he had to quit at this young age in this manner. It is our collective belief that David has finished his God-given duties on the earthly theater, and it is time for him to go back to his Creator to enjoy the heavenly quietude or calmness or tranquility that he richly deserves. God needs him more up there than we need him down here. Our deepest condolences to the bereaved family, especially his young wife and the little child he has left behind. Brother David, may the angels of the Lord welcome you into their fold and rest your soul beyond the river
as we part to meet to part no more. You will forever be in our hearts. Even in death, we still love you. Rest in peace. May God bless us all. Amen. And yasama, if you Yankopon Chaya, you did Juma and ne, ewo Yenya David, ewu song and ewu fosumi mono. Ye be one of Matthew Asampa, a trensiam, in Chichamu Dunkono, a copim eduno bako. Now was say, Monsu somewhere Japadia assassin so. Fakwa, Rebua, ene na chin esenu, no before Bukoria. Na monsu somewhere Japadia osro. Fakwa, Rebua, ene na chin ensenu, na wo before emu in Korea. Na fakwa Wajapadia wono, eho ena wakuma and so. Amen. Unyakopa wasemini. Na yemi ahwa yenche ebreniti yemi ahwa say me the general overseer of Alive in Christ ministry I don't know actually say ono na aso awrade ani say onfa awrade asem emre tie nyina adi samfa behia Reverend Ata aha na odi awrade asem abai. Hallelujah. Pachugu me hwe say de ewie ma ehie na ewie bo menche Srombebre. To mama dwene mra ha. Edu sabria na adwene kura ani ha. Ntibu a wo kasa kura obi anti. Na ye me busa betie nyina ye ka David asem nyina. We am say itiri ba be presi ya bra na bra bre nyina waja ho kokwa. Sa iti ye kaso wawu ananti noa no wawu na noa na asa. Na wo bre nyina to atwa. Adia wodi so ade hunu de orisi woni so so be nyina wiye bebre de wunya ya woni chie nyina kwa hwe ya braw de na wo penso a wo sanka so a wo sanka sa ni ada ni asore ni ada ni asore sa tenu enti ne wa. Hallelujah. Iti say ye be wi ase ne say ye wu na asade a ene ne kan ya se Nyankopon bo ye be wi ase. I tell you, so we are seeing we Paul says, as it's a way more than you Christian money that's one you care more. Because as it's a way money that's one, and yet that's what be a fact. May I me can't stop my mental some way, me talk the baby a bit now, me talk one dream bra, the person one dream bar. A branch be a minina or free moon. No question of God. No, you madam fool. No, you'll be a downfall. What me, madam fool, so far I couldn't a downfall. It turned out most of them who may share the crack. La Obecatcher is an enough for no Emma Oko, a year more dreamer, or Pussy, Bibia, Medium and Kubi. One Shadanya madam fool. 80 in fear, baby, you know. Debi mi ho na masuda ye na obi akura ketwa bi aba me chese obi wiye me e wa bonten tie de yewu ananya sa asan it is one for Kristo Yesu anye wo wurade ne waje nkwa ne wo hwe osoro ahimie ne kwan ayi so wadam die e wo soro na de wiase wo em se de o tie twe no wo de wiase wo mu na be ye waja pade a ene ha ebesen akonfo be wia na akire besen no wo wa free waja pade no a wo dan wo free ho a edan be free wo sa ye ton dan ne ma be free ni pansa e wo ma akra wo mu no omunya wo dia omukro mu ya wo opetwa mu wo nim kwa ya mfa hwe ya ma ya mfa bibia so ko tie abrati asma meka owuye efie be mienu no aso bi weme e koya mitro ka aboncho nam se anaso bi eni om se twaka akwani era mitwa mu e koya na abranti bitaka bi mo sa o she political suit green color bi fefefe le mo se boy ya owu de dadai era mo se na nya wo na
What would I remain? Was I? And no one didn't come on. The young as well would. Was I my wish me all? Till no, your queries that was a miss of God. Was my wish me all? And I'm saying, now what dear, see Adam Mecano, what dear, what was you to be left yourself a different force alcohol? No, sir, was a member of the castle be actual. So, my castle, no castle, and me beside the same. Into heaven or obey me into heaven or certain me by some of the country. Say, Asafunu ye Christo diampa. Tio Asafunu ye Christo dia asori ayesum yago for Christo ye wa ye koba ye bofo dia ye koba ye bibiano asori ni ye Christo diampa asori na okwa waja dwamamo enti waja nsano enti no obi abone na dia channel enti no wa bre ho ase na ewiase mo afefedie wonam akono eni wa akono asetire mo wa say the first John chapter 2 verse 40-15 ni kire no asetire mo wa ho a wonam akono ne eni wa akono wonam no owa akono wonam no owa akono anka ade a eya akono de eya repa eni wa so wona akono wohwe ade na efa efe enso no ena asetire wo ho ne makoye ma na wo no bia ehu no bia bodi ne wo anka ye na no prince efe na so si ye no free onyankopon free and free jano efri wiase aye honam nwuma na saa ne ma we nyina na aye wo nchie efe no honam ne na koro de nyina etwamako na wo mo ye nyankopon apede no wo mo na betina ho ehin na wajapade ho abranti na me mesiti oseniti na mba be ka kire se asafuni ye Kristo di ampa edinti no se asafuni pese ko Kristo nchen a asafuni mo ne bra se Kristo hallelujah ti asama mekani yo ena mbusa ni se edin ne kunwo minim yare o yare edin ne kunwo ena onya infection menya infection wo my spinal cord me chika se ene mu na eti amamene na mentime nantime na bubui na doctors enhu tio doctors no enhu ene ne kunme ena mse busa ni se na sabiti se so ware muna wancher bia na se wuye na oyire so owe de dey na meditate na branche we de na se mo mtie de frame ne yare eku no de me ne mo hwe na dey ena misada biom da is adachi mi biom e wan menam enwem kwa bi me kwa me na mo na se bisro kakra na makohu ema mieru bi ma me fon penfo bi no ma don wani ahweme o se na wo busa na yire na se wo hu na mse ai o hwe ka na eba no na ka bi ba ka de du ye nche na branches se wo so papa na oti no ono na ware na yire na ha wo ha no sa samo me kan nyina bam madam funa na fu me friend ba na me adichia me nitia me friend ba na me ka kire no me kan o si dai e no ko frɛ boy ni nua bai ni nua pani me kan me du sɛde ne kunwa o kan ne yare no sɛ o ka kire me sɛ ampa asafo no nyame a yɛsoma sɔre yɛ kono Kristo di ampa ampa enye ntro enye na da ye bre enye kwa monkoso wa awurade adwuma mo yihim hallelujah mo yihim na monkoso wa awurade adwuma every say bra mo bre e wo Kristo mo no enye kwada enti na woni de me kasam de maka nyina say ampa no e na me ka say me busa say de ne ko no say ne spinal cord na say the doctor say I want any other to form. No one shall see a school.
no suit yet was million no I'm saying a day I say yari the year no of the trade the neighbor boy they want to be nante I know see there I see that one is spine yeah they see the nine near so they didn't call doctors and be drove for near children and so say they free the chica say anymore I know say a one and I one the doctors in there and who ye to boy you susa say I smoke a chiller we I am pa and no cheap if you and Ushumi be kept now no one man before me swabber omo buy on say papa bi omo ti ase bi say me hu bibi na papa bi aba say obeware oba no say busuafo ba yo ena obusa me say men ka asem no boy ni ko kan fa the wu ye ni nua no ena obusa men ka asem no ena on discover papa no say papa no buy no yo hine e yo no a ka me ka so me hu so ti eno a no di su enti na aware no omo na ma no mare bi omo ka chere me say boy ka chere me say ma me ka chere me say papa we the way the one na oba na ha all ha no enia no ye wu a na ensaye sa wo be sum Kristo a wo be fa Yesu aye wo wura de ne waje nkwa ene dey wo be sa kire wadwena sa kire wadwena fa Yesu ye wo wura de ne waje nkwa ne wiase ne mo ne ebe nyine twabia fa nkọ ba bia Yesu David a kire na ye me ade kire ye wo ade kire ye obi ye be wu ye tibi si owo ne kwan na wu achi no ehe na wo bekọ wu a wo bekọ he wo bekọ atemu tani mu ana eya ba o si eya ba sise madam die e wo soro faako a na chi enwie na ensei ehe na wadam die e wo. Where is your treasure? You get a treasure, it's a dear a sumbo mount. Never be bring a sumbo money pa a reas wemo. He said, ya dan ya casini, ye degree, ye near in a sumbo. But you have said sumbo can say pa mount. Any Christa, I was through, I was in heaven at the amount. No catcher and see of one say, Mama comment to do. Mama comment to do. Munyi onyankoponi na me so munyi menni tia bia bebre wo magafie o soro senka enyampa senka entisa anka mama ama wa mama sendio ama wuna mani wo wuya anka mama na mabasa me ko na makosiesie baabi amamo na meba be famu akomenchan na baabi abewono na baby abewono na baby abewono hallelujah na baby abewono musumu bede mo beba obi Yesu do because Yesu do no just so do Yesu do hallelujah ehe na wo a obeko ewo no so de eden ya obeden ubewu osi na baby a me wono musumu beba ho Bible trying say Papa bi na tina ase na odi ase tina pa agine tina se ema koye ma no na Luke chapter 12 obi ko Yesu che ko ka chen say cha ajapade mu cha ma minua cha minua Yesu sime ajapade we are seeing a man on the same. It is on the same over there. And yes, say, why did we see Musu? More for seven men. We are seeing a man brought to know a dynamic check. Now, me probably my way. Now, me first can be 2 year council. Me, you don't tell me, we are seeing you. And yet, the price number day, a dining in our mouth. Me, the Kumasi in our mouth. Who could Unkwa entime ma wonkwa etinye de wanya na adoso no emu na wonkwa wo hwehwe osura henie no ene ne trene no kane na onfo de aka no so nka ho hwehwe osura henie ebise onipa nya wiase de ma nyina na ohwere ne kra
ɛfa so biara ni so na obu bebi ni kyerɛ sɛ papa bi a onya sika ne nneɛma yɛ yie na ɔka kyerɛ ne kra sɛ me kra didi nanom ma wɔne ngye ebisa wo wɔ nneɛma pa wode asie ama mfihyia bebree tie o ɔsɛ ne nɔba yɛ bebree na ɔsɛ deɛ bɛɛ kora na menyɛ mebu ma san mɛtrɛ ma bɛn mu na ma yɛ ne kɛseɛ na mesiesie me nneɛma na me nneɛma menyɛ sika bebree a maka kyerɛ me kra sɛ ɔkra kosi kra kofi kra ya kra wɔ ha ama kra wɔ ha akosua kra wɔ ha maka kyerɛ afia kra sɛ afia kra didi akwasi kra didi akosua kra didi nanom na ma wɔ ne ngye ebi sɛtie o wɔ nneɛma papa bebree a wodi asia ma mfihyia bebree nipa the best we can have in many years mfihyia bebree na yesu ne gye mfihyia bebree ɔde ma wo ɔma wo daa nkwa ɛni awie nipa target wɔ yɛ dɔkye owó yɛ kɔ hospital yɛ nom para yɛ nom sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo fie bɛdɔɔso no eti no deɛ na ɔpɛ ne fie bɛdɔɔso na wadidiɛ ɛwɔ asase so no yesu ba ne nkyɛn bɛka kyerɛ sɛ onyankopɔn ba ne nkyɛn ka sɛ ɔkwasia daa nkwa wɔ hɔ wopɛ nkwa tenten wonim nyansa obi a bewiase ɛbɛhyɛ ɔbɔ sɛ ɔbɛba nkwa ɛne awie wo sɛ mepɛ nkwa tenten wɔ asase so wode yɛ dɛn na nipa nya mfie nne bebree na ɔhwɛ ne kra fa so ɔbɛyɛ ne wom ɛdɛn a wobɛwu ɔkwasia ɔbɛgye wo kra afiri nsɛm na nneɛma na wɔasiesie no ɛbɛyɛ hwan dea anadwo no ano ɔwɔyɛ mfie tenten no koraa wɔanya ɔwɔyi nneɛma a wɔapla ne sɛ wobɛyɛ ne future nyinaa wobɛtumi ayɛ ansa na wawu anaa plane nanso no fa biribi ahyɛ awurade nsa na fa yesu yɛ wɔ awurade ne wagye nkwa na nya nkwa ani awieɛ mede mo sɛ mo ba awieɛ na kwan bɛɛ na wobɛtumi ma w'adamudie akɔ soro ɛne sɛ wobɛfa kristo yesu ayɛ wɔ awurade ne wagye nkwa wobɛsrɛ ne sɛ ɔmfa abɔne nkyɛw yesu de bɔne bɛkyɛw ɛno nti na ɔbaeɛ na wafrɛ no ama wabɛdi w'abrabɔ so na wasesa w'abrabɔ na ka w'ani so ade hunu a wobotaeɛ a ɛwɔ wiase a ɛyɛ honam mu nneɛma a wobɛnya na wo ho atɔw no wodeɛ nka sɛ ɛyɛ bɔne sɛ wo ho bɛtɔw wɔ asase so ba deɛ ɛbɛhia wo kɛse paa firi hɔ kɔ no ɛne sɛ wobɛnya ɔsoro ahennie ne kwan sɛ wogya nneɛma wei nyinaa wɔ hɔ a wobɛkɔ soro sɛ wotura se nneɛma mpaeɛ onua ɛyɛ ampa owu akyi nkwa wɔ hɔ ampa nneɛma a metie a mehu yɛ no ɛhyɛ deɛ awurade asɛm a ɔka no ma ɛnyɛ sɛ aberanteɛ awurade ma metee sɛ mehu sɛ ade no a yɛyɛ no asafo no berɛ a kristofoɔ berɛ pentecostfoɔ berɛ alaivofoɔ berɛ methodist presby ɛdeɛ obiara berɛ na ɔmo sum nyame no sɛ wosum no yie a ɛnyɛ kwa wobrɛ ɛnyɛ kwa ebi sɛ wobɛnya nkwa a ɛnni awieeɛ daa nkwa david sɛsei wonim baabi a ɔwɔ wakɔpie baabi ɛsere ama n'ani agye sɛ ɔsom kristo yie a saa danseɛ no so deɛ wonam yɛbɛtumi adi o na deɛ ɔhwɛ akoma mu na ɔbɛtumi adi ne yie ɛne kristo nankasa na sɛ ɔfa kristo yie ɛne sɛ wafiri asase so a saa berɛ n'ani agye ɔsɛ mobɛso adi awerɛwɔ ewiasefoɔ ne bɛgye na mo so akyire yi so no mo so mo ani bɛgye aha deɛ mobɛteetee nanso akyire yi no mo so mo ani bɛgye sɛ wotura se ne bɔ mpaeɛ na ka kyerɛ awurade yesu sɛ yesu fa me bɔne kyɛ me ɛntena hɔ na ɛnyɛ mistake na mu wo a wate me ne nɛ ɛnyɛ mistake na mu without Jesus a wɔamfa yesu wansakyerɛ wadwe nya bɔne wansakyerɛ wadwe nya bɔne amfa yesu anya wɔwurade ne wagye nkwa ɛnyɛ mistake na mu sɛ wode ho ma
Yesua. What of Yesua you were riding over Jinkwa? Or say, a command in the GD cotton. They are not up Pema Kanko and Quaji. Jesus. Gerardie, I was a minute, I was a Gerardie, Yesu Christo, did not bet you won't pay for. Yes. Over Yesu, Diana. Me say she be an oho. Ojira won chayo. Ge wo kanyina wo hu. Ge wo kanyina wo hu. Me ni kramoni bi kasai. Na na joko da na Yesu ko yi ni wani kire no. Papa ni ba me nche a Ali du ba me nche a obaka kire me say. Yesu ka kire say. Papa no kasai, no kasai, me na me no kasai. Everybody know what Kasa never tell any or Wakuma Pum. Catch and say, Me Johnny Nemo. Everybody say, Running my gym. Me Jammy Pim. Johnny. Me Jammy Pim. This of my bonnie Jammy. Bompire. This of Bonia, me team. What in Bonia with him? What in Bonia with him? And near my house, I saw the power. I mean, your body when you are me, we dear. In me, Bibia. And then you cheer that. And then you are dumb bread. What's in here? In primo coma, in two shedder. I said, Radi is from a bonnie chemmy. I said, yes, from a bonnie chemmy. Yes, you made himself a bonnie to the way. I was saying, the answer. My bonnie and tea, I was slow anywhere in. Come in for that save a frame in your coupon. Already, yes, Miss Slow. What do you from a bonnie chemmy? Over me bonnie in a free net day and no way. Me Pemukase. Me Pemukase. Yesu Christo. I am a rante. I am a jinkwa. If we never call, meaning say, Yesu Christo. What am I bonnie and chemmy? If it's a way no coffee. It is a say I am poor. Say me won't pass. Menyankwa. I won't change. Me don't want to saw them bonnie and chemmy. Show me the one and one woman. I already yes to show me me. Boding. I can't if I'm a tap watching, but who's boarding? Show me the one woman. Only me free me, mammy, show me the. We don't want to see. If we never grow, may our body ever flow. May your young papa. May your mother darling in a trip. And you may deny ever flow. Without us say. Amen. Already yet to Christ over there was say Emma or mine. Obia man is a so movie a man, and so baby Obia TBA away, dear all year. Also, way. So I penny and cockroach up the wall, so when you're doing your brand you. Oh, friend, one of my 7 so friend. Now, so I put to be near Imprim Wakoma. Already, Mr. Dear, a command him the borum. My obey 80 Tenassi, a bravo from Emma. Oh, Jesus Christ, name. Amen. Yes, you don't. Monjana, Monto, Nobna, and Fandy offering. Wabawa, nasay na minga, akamasa muya mopo, na uchema dumachedie, sana unyumazie, na sana wakwatie, sa umponi fenya, na wame wafu. Wabawa minisha sufu opia na udima befuni hey haina mefase da mano haina mimonidi na saina menka akamasano ya mapo na uchema
Obeda ni mwana ya bra, no beti ya keto we na we. Na se uboni fenya. Bija. Na wabana bo. Mucho mucho. Sekenye radia. Akamini wasufobia. Osami sama mibia. Obame oba. Ojije metata. No puema no. Afana fisu minaso. Abere mi odishri. Usunere wa. Biasa karinya. Allah. Na the other man mu bi ni apone se ya de ba na wudumadi akoso e pagya ni nyina de wura Yesu mogya de hye no mo temo fridi anti nyina ho afei yesra se Awurade ma fori nyanka ya du mo anim na nam so bi osoro puma hwe awuhyira fa gu ma so awo Yesu Kristo de mo ye do wan se watie yen wo Jesus de mo ade abopai amen ofri mu wo e sai Awurade pepa bila busia yi so ma obi bira wo busie mu obekọ ne kreti a onni ne nkwa na me amen Awurade wonni ne nkwa na me amen awo Yesu Kristo tini mo amen ama wonni onyam akoswara ye kese awa busie ye na wase ye shall se watie o Jesus Christ Nazareth tini amen amen Afei, senchi etitafo amumae no. Yeah, that was it.
Eradi Nyakopo, David, Eradi, Esman of a phone, Ukai. Onyakopo, MVP, Ukai, of our course here, I want to know. Almost here, I let you. That's I'm here, no more cheap. That's any friend. But she, what was your fear and that dead? And that friend, when you're from our Hit on me.
Tio. It's right. Si forme. Tio si forme. Is a moody too? Is a JP? Orlando. Allez, on peut pied. Odey. Mama. Odey. Salim. David trans my Rade. Oh, you're papa. Hey, David.
water is life. Sabu broni ekano. Enso no mako. Etu. Bachum. Je never so aho. Uhwa wiana ebona. Ano ose na kande enso. Eti yenye nso no na yemfa so aho. Yebeje enti yada se game boy. Sagashos mo besi senso no. Yada se sikasem. Sagashos. Right. Itu amokado pinu kunya no no mesesa. Ente Sagashos ba beje mic no no be bonsa. And adwuma do betimi ayaboa no no. Kwabenantie na bra. Yo sikasem. Adachu baby awo bia ye besra se wode waso ebe famien. Adachu eche bia na Effiduase Damai district Church of Pentecost. Sofupenyi ene Isafuma deaconesses nyina eto Damai district Church of Pentecost. Ya omo kan say 600 Ghana cedis to 6 million ena omo de emma abusia na eno epa ho a na Pastor Joe Sophie Joe said sorry aye no or tato 100 Ghana cedis 1 million say okay nyina bomu a just 7 million sikapa ena Effiduase Damai district Church of Pentecost and the ebo abusiansa yo asedafo any Church of Pentecost for elder yeti na nkwada se kama emfa mai betu oro asoma fame bra kwaku ono ne yere na antisi omo eba ya omo se Ghana cedis ezi so onsia ye dia kan kunya gufom ye beje enti ye da omo omo Asante A.K.A Fila no na Rite ne ma antima na ekasei omo se no winyina na etie dokri ye dia bre asenso no na owura David ya tamsa wani upinsa wo swenti wa ma na swansi ubo na manye anokwasem ni enwara chichire bia wo dia mawo anopai wa baba chiawo awiei unu nua wo sikasa wa baba chiawo wa ba chiawo inu anka bibia nchire wa na ba wo ba ye no anwe peye ani ti se Rite usapende a wo ya kwanse na edu abage na ekasei na kuda abage se Church of Pentecost a wo ye member omo abego mo de no mo na so eno na pa ho a na kuda abage Rite usapende ya kwanse se o de 100 million ta ye Church of Pentecost ebe ye so ebe tenti adas na register and says my kasari they said this is my kasari I said omo de 200 Ghana cedis never abusia asrafo na mama na itete na kada pache asete 50 Ghana cedis oduma abusia we so aye na so 50 Ghana here is the we are the father no one that is school and I casa so you say I don't know and the school and that's district penyimfo elders a ewomu ene safupenyimfo ena ato Santia ebechie abusie Church of Pentecost Effiduase district ena ato Santia omochie yanamase ese body odo ababedo odomu Damai abeye won de eko na Damai de ponye any district Damai ponye any district Church of Pentecost Yakopo Ejramu aha DJ Rite Pogia for so family na ye wudi mu na ensen ba enche kra and I won ya no mo a ye nyina ye wie ye fiscal 1994 December ma ya to Asante bechi a woni ebusua ma mo ye shedin ne ya akọ ye da be ba to from we Rite o ma wonua no ya sote ya ba bechi a se atowa na ato ye so from the president and the vice. You know what? I want to know the Ghana high na. You see, we are several only Busia. Yet to be yours, 1,000 Ghana cedis. Can it is cannot prepare do.
Ọba Rite ensi uso nenka busi ade atomani ọba kunafo ka ho na se enyuju a modi abopa amea asesa apata na gugu e fa no ọba pa woni abusi abedi enti maja wanamo adase me aya Faustina oni sister omo se obi bia no omo ba ya 100 Ghana cedis kuma yeji kuma bra kuma yeji omo se 100 Ghana cedis Faustina any sister say ensi so dan twa busua nyina ye be je enti yadas edi omo nim e ba ye ti so man se bibia nkyerɛwa na anwie pɛyɛ enti omo kura mo nsam titiro sika no million enum ene 500 Ghana cedis oba kuna ni ensi so na entu abusua nyina ye beje enti yadas sa enso ena sofo ene asorema a e baaye omo nyina komo wabom omo so baaye a oba kuna ni 520 Ghana cedis titiro 5.2 million esi so a na aka abusua ni nyina ye beje enti yadas sa enso ena Mary Hina was still ono so say oba kuna ni 50 Ghana cedis ensi so na entu abusua don sia ye dia kan kodwa gufom tuka ni nyina bomu a eye sa enso na Mr. and Mrs. Champion enso so omo ba ya omo de 40 Ghana cedis oba kuna ni ensi so etuka bomu a na eche 1,110 11.1 million titwa de no na de mami de mfu a enso ya kasa kire wo no o si 50 cedis ensi wo so na enka busua nyina mo bedi enti madas na to madam comfort and ba eyekuna elda mo akon ona na yire Naomi onua Naomi elda mo akon onua Naomi omso ba ya bra 200 Ghana cedis from poku maame ana one no ko yaji ana ni nyina na nenam edi dibadi ebom oso ba ya de 50 Ghana cedis tumahad enunti anumre emfankan konwa emufom ye beje enti yadas poku maame yakopon inshira ofa tesewa okuase ai mafie one na sefo ni nyina omo se omo ba ya 100 Ghana cedis maame ensi uso onsi abrem ye de aka konwa edi agufom ye baje enti yada asadafo mesra minimum ne apani bo achechi cedis adachum ensi uso na enka abusia ejenti adase enti asadafo opani domensa ena wo minsa benkuli so every eye brodro ene hokani ana eye brakobi a otemensa nifasui say no mokasa eche adachum 150 Ghana cedis eye 1.5 to the hot there no say ensi adachum so na enka abusia nyina brodro ene ene kobi ne omo katra abusia ni kobi e wa ha bra fabina mafo oni bra chum ene ye adwuma bra chum 50 Ghana cedis bra fabina mafo say ensi so na enka abusia nyina yakopo extra ye beje nti yadase Asante A.K.A enye santi bia se mea me papa eye nsutam ehine na naji one na trankunwa ena yo masa chum tie here wey every aya masa chum wey every sister AC ene ninu akofi 100 Ghana cedis 1 million masa chum ensi so nanka abusia 2014 first batch ora kwabra Asante etra won ade ene adisiafo yi anyini akọ ebinom so abedane atrɛtrɛfo ebinom ayɛ managers ebinom ayɛ panyimfo ɔmo se ɔmo baaya ɔmo ba bɛkyia abusia aha tim panyimfo ɛna saa bere ɔmo aduru nana anim a
Omo pese omo betia na nei aha ena na Kwabena Asante yo bra kwame ene ne yere sei no mo kasa kire oba kunani omo se so for fie ho ena omo tie na nsa pepepe ambetra ho anche ena bije e boye eni to omo ba ya 100 Ghana cedis 1 million oba kunani ensi so na enka busia nyina I was out to what you feel as a bad. I was out to go to Saga Yerabia. Tenants are our barrier. Tenants are our barrier. Some don't feel that they are sat. I will walk back. Yes, it's all right. Other two. I'm for it's all right. What you have to do, my foot, you have to, yes, what you have to do. I'm watching you. Where you room number 3 and I need your pay. They have come into home. I feel the corner number 2 with your back. Room number 1 with your baby. Was one the ma, say by I won't be sure when him say and say and cock and then tea omukita on some party 5 million to what you know. And Jeffia is you so the anchor of Busia. And Jeffia Balcony and my idea more Emma Manzayon prayer camp, a story. Eda Godfrey, Eda Ano. A patrol. Igina hano mo a eda twum pacho no ma waso abaha kakra woni o maame ene okrani ene anuanom ena eda amoako ene abusuani nyina ensi mo so eye Manzayon prayer camp eda Godfrey eda Ano e pacho ye baya ye nsam sika 500 Ghana cedis ya maame Hega Central Boating United States of America USA ono ne ba Precious Central Boating and also US and ODP. Say no more Cassatra and a true near Abusia. I said, Ukunu Abusia Penny Kwabena Robert. I say, and Wababe Abusia in Abaye. And so I said, one to the special. Now enjoy it. Do no mammy, or buy 100 Ghana cedis. Don't see I ever come with you for. I know penny for me. Abusia penny near Busia, any other for you now, Ye Casa Free American Cooperative. Mr. David Asante A.K.A say. In fact, all share at the Tracy and or the SRC. Yamia from the food swimming in church. Ebima Bayer doctors, Ebima Bayer lawyers, nurses, midwives, police officers, any prison officers. Yeah, Bayer or the water tree, I'm almost Bravo Yancy. Penny for say, as and Sabako entering so and Nikata. It's no yet in a hand of say, Nema, not any nanny. O teacher, you could draw for papa, or cheer sending him sending ma. Yet in a hand of my opita and some poly. Titisicano 9 million. Can you become 900 cedis? And see, Okunanina Neba, any Abusia for in us. Yadamwase. Anasidis, esi abusia so, onsia brem eriaka eye ngonwa gufom. Menu akuma o ma sterling e de di omanim. De hia ne de onyo, one ya obi omonye da na ni nyina no ebere ni bedru.
Sa ayi sise ne tutuye nyinaa wudi mu akotene. Nanso sabanti omudi a na enwe ye. Omso omukura omso 200 Ghana cedis. Ke ba na hia man. Omso donsia canopy no omwana de baaye. Yen san franka mu form ye beje nti yada ase. Ye eyema ni pedua no eno nti de bia da kwatere omunu adofo prokope ene ne omodi titimu ya sa no. Omso so omwana tro omudi a na enwe peye. Aronti omudaya omukura omsem 500 Ghana cedis. 5 million opepi enu esi abusuan so e obakunani donsia yede aka enkonwa ede agufom obakunani so omso munja omu omtawa ti den ensomo ewiamu omnewa eti na de jemfo no eka ede kire busuan ya beje eti yada asadafo esra wunni bebra achi na afi ananeba so baya 100 Ghana cedis omunyina na motiberi aho ti ada cedis esi usu a donsia e de aka nkonwa agufom ye beje nti yada ase Asante A.K.A Ghana cedis brachum ensi oso enso maame ene onua mu nyina donsia ye de aka nkonwa e de agufo me beje nti yada ase santi bi ato a echi abrantu o maame e de abusua ni nyina omo so se omo kunu aba oso no ni kunu aba oso omo so oti omo di 100 Ghana cedis brachum sister A.K.A ene na abusua nyina Sister A.K.A, sister Coast, and so I'm so buy 150 Ghana cedis. I'm sharing in a Simoson on Sabre. You are go. You are being a busia. In a high, in an bonnet. I am Asante A.K.A for me. Nana J. And I've got J. Juma. Didn't you papa and a for me? 7 previous son. Kawo monswa
nanso ikobi manka bi de emfa nya yi na jese anumre wone ne penifo baaya omukro mo nsam pregwanum ne adwofo dwoban se wasesa no kura 5 million nana kwakwaje ye Effiduase istem hine a woto so mienu enye se ka begina ha kana aso meka no bia de atuni kotoko obesiam na ante bia ni amo keka nsem basa enne begira ye ya se de atomanum se na kwakwaje je tu ni ta o ye istem hine besides tisubio besi na kwakwaje yentu na dia so oye istomu hine a otosu mielu emnante no a emonam a omakwa no mbuburu no omode keka ensem no begina ha me ka kire mu bese atisubi ti sede na naso bae a nensawo prebyanum snap sranda emema na ade ni nua no kwaseye no yemfa mo no mfa ho sa yebeje ti yadas photographer also buy a 50 Ghana cedis. Abusia, Esimo so Bonsia Premier account with idea move from Barracks, the dear 50 Ghana cedis. Yo, where's the Mr. Mrs. Freeman? Miami boss. Also, buy 50 Ghana cedis. AC Abusia so Bonsia Premier account with move from the budget Tadas. I said, for Mr. Freeman, Mr. Mamma Naslam. Also, no day and an aquatim. 100 Ghana cedis. Evan Kanko from Bonsia Brimo. Right to Morita, Sister Jemai, also Monati area. Up by our 15 Ghana cedis. Kabagi Yadasi. Right to Odo a year ago, John. And na yadu ha ye kasai na rasco de na ye no se se obi be free mu na wo tu kwan na we de afaya se ne awrade pe ana wo ye na rasco ye tira ha na ye tira ha wo odeti woni ha enso na wone ne yiri nyina na ewo rasco eto mo ti ye tira ha anda wo bi nsu na wie bi eto de ma me enso aye boyi ensi ne so enka ne yiri eni ode abusua ne nkwala a wodo gwachire ma me yama wo sede enye se na nka wo hwehwe ne nya mepe ero na wo ye enti rescue ye jira ha ye kota ye subska 1000 Ghana cedis eye kan it is cannot 10 million abusua ensi oba so na monye na mo fanka enkonya go fo esa se ye do edwan ntino ya da se dada enti mo pre wo no mo nka se ye